adentina yana sunsum sori fo no omo che aduane wa so de wo usem di nti ya na normally na ya kwankire okay so to yasiem ha za kwankire ba ya che aduane enye da bia na enu aduane wo fia okay yes obi wo honom na oha obi da ne so amane bi da ne so obi wo honom a ohia ba ese mu nu aduane se enu aduane e frem kwala ma nkwala bra be da me ka aso na nkasa mo ye aduane mu di kwantre ne ada oh no ya ha de ye nyesa ya kwankire ba de ye ba ne chese video bia enya video bia se ha nya restaurant ene ha nya choba ha ye nyame fie aye sunsum so de fie so de yase enti ne ha no ye ntimi nane ne choba na restaurant church so de yase but akwankire ba okay se baby abofre de akwankire ba se ebia onipa yi a ohia ba onya nkwala adoye onu aduane nkwala amna medi ne nkwala ndi omo nsa nwo sa ne mehu bi da sama tv da mehu bi kura because o se ye nu aduane ma nkwala no yes ene ya kwankyere ya eno ya kwankyere obi wo beba na oni ba eno bi wo ye bonini okay enti obesire wurade ho ba se ye bibi tetuma wo ye mu anyame wono na nwo yen se de o ka asa de kofita no sa ne bibi tetuma wo mu e de benyame fie ti ye bompa ye gu mo ne so ne nkwala na di wo de o mo nsa akosra onipa kono eye funu so na wurade adum ne bi sa na ye mu aduane sa na ya na ye no okay enti de bia obi wo honom a oyare ni ti mo den oncha de okay ti the moment say be nu aduane ne fa ko nima o mo tetu esresra de no ko ma o maduane ni no mo mpa ye nya den emma wo na niyama nya den endan because o de aduane ko ma okramoni o te ko esresra de ya obeka cho si odoma nkpo nyame o nhira ala nhira onipa na wo de aduane na bere no se o ye yarefo anase because obubuani na oda kwa ho no onye aduane nya den enni wo be sese skar one day ko bi mani bi the moment I been no aduane na wo de ba koma no e da ni nhira ye den wo so wo mamu wo nhira se no wo je enti akwankire am tuntun sori ye wa hanom no ene da bia na ye no aduane cheche da bi age akwankire ye den aba anaye bia ye program bia ni anu aduane no bia ba ye church member da sound American o say church member say omo wo nu aduane am so mundi se ma ba asole nti ye nu aduane ye ndi na me bisa oh da bi obi ya didi woni fie no aba asole so ti ase obi ya didi woni fie nya da bia na be didi woni am yenim wo so osura himye no e ya nibere ene mpaibo o say ye de yin an ka say didi no onom ti ya wadidi mere ene ye wo mpaibo mere te ba na sa sunsum so no ne